Yɛhwɛ dɛ bɔ nkrataa no bafo yɛnkɔ. CJ, ma memfa Daily Guide nhyɛ aseɛ na wohwɛ a ɔmampanin na 6.1 million Ghana cedis police medical fund, ɛno ɔmampanin apa ho ntoma a kyerɛ sɛ wohwɛ IGP ne ɔsoafoɔ a ɔhwɛ interior ho nsɛm ne mpanimfoɔ bebree mfo no da ha. Saa afotuo no nyinaa no ne sɛ bɛboa ma polisifoɔ a wɔyɛ wɔn mu adwuma no, ɛkɔba sɛ akwanhyia anaasɛ asɛm bi to wɔn wɔ adwuma berɛ mu a, wɔbɛtumi de aboa wɔn mo opira ɛnom ne ade no nyinaa no ɛna wɔde aba yi. Afei five of fire officers hot over missing 30,000 cedis at accident scene. Akwanhyia siiɛ na akwanhyia no siiɛ no, mo mu atorɛnkyɛ mu aboafoɔ mmra no a ɛyɛ yɛ na sika bi a ɔse osusu sɛ ɛwɔ kaa no mu no, akwanhyia no berɛ mu no sika no ayerɛ, nti fire officers enum bi a wɔkɔboaeɛ no, yɛ interdict wɔn. Ɛno ɛwɔ ha. Ɛna SSNIT increases benefits 10%, ɛna Transport Council tackles 40% fare increment. Ɛno ɛyɛ Daily Guide di a wɔde ɛnam. Back page no, Black Stars ho nsɛm wɔ han. Kudus aba a kyerɛ sɛ Black Stars sɛ aboa, ɛna dede nso so ɛsɛ wɔn plot defeat ama Gabon, ama Gabon. Nti ɛno yɛ Daily Guide di a wɔde nam ɛnɛ anɔpɛ. Graphic ebio no, wɔde ho nkɔmɔ dada. 500 youth receive support replacing aging farmer population no ɛwɔ ha nom. Mpanin apa ho ntoma na 6.1 police medical emergency fund no nso wɔ ha nom. Na owura Doctor ɔsɛ Yaw Adutwum nso so akyerɛ mu ɛsɛ academic calendar no ɛnkyɛ biara wɔn de bɛba abɔnten ma obi ahu deɛ etua mu, ɛberɛ sɛ sukuufoɔ ɛkɔ sukuu, ɛberɛ ɛsɛ sɛ wɔtena fie, ɛne nhyehyɛ bi a ɛsɛ sɛ wɔde ba no, wɔde aba. Wokɔ back page a, Graphic nso so back page no, Milovan ɛna wacharge players ne sɛ ɔmo nyerɛ wɔn ho ɔmo adwuma na defeat edi kan baa no, Ghana fo yɛ disappointed ɛwɔ wɔn mu. Ɛkɔtɔ so mmienu deɛ, ɛna ahwɛ a ɔmo ma Ghana hanom koraa anya deɛ Ghanafoɔ ɛbɛgye wɔnom. Daily Statesman, 6.1 million Ghana cedis medical fund, Opuni runs to Supreme Court again, ɛno ɛwɔ ha. Na SSNIT increase no ɛwɔ ha. GRTCC 140%, NPA to prosecute fuel smugglers, ɛno ɛyɛ Daily Statesman deɛ a wɔde aba anɔpa yi. Republic Press, special prosecutor gets busy a wɔfrɛ sɛ ɛna adwuma papaapa. Okromaf accountant a ne ho asɛm kɔpie wɔ cat ɛyɛ Komfo Anokye Teaching Hospital no, ɛno nti ama senior special prosecutor ɔkɔ akɔpie mu wɔ hɔnom a ɔno nso ɔretu ho anam ayɛ mu nhwehwɛ mu. Ɛno ɛyɛ Republic newspaper. Daily Analyst, Ghanaian Times, mefa Ghanaian Times deɛ no mmra. National Labour Commission ɛna wato nsa frɛ UTAG ɛne aban sɛ mommra ntena sɛ na tikyafoɔ no tua a wate firi dwoada no ahwɛ nneɛma bɛgye nsɛm. Enti ɛnɛ yi no, wɔn mu hyia na watoato adwene ahu baabi a wɔde asɛm no bɛto ama biribiara akɔ ayie. Ghanaian Times deɛ a ɔnde ɛnam no, na afei Lands Ministry nso so ɛsɛ illegal to clamp down on illegal activities in sector. Nneɛma bɔne bi ne nneɛma bi nsɛm fata ɛkɔ so ɛwɔ nsase ho nsɛm no, Lands Ministry ɛsɛ otu so anammɔn. Ghanaian Times ɛdeɛ a wɔde ɛnam ɛnɛ anɔpa yi ɛno no, maame ɛmfa the Crusading Guide. Ansa na bafoɔ bɛkɔ Crusading Guide no so no, adomonline.com, World Health Organization ɛna wɔn de asɛm yɛ to dwa sɛ Europe amaaman a ɛwɔ hɔ no, emu fa deɛ na wɔtwe kakra ɛda yɛ no mu, emu fa Omicron no bɛkye obiara. Ah, half of the population. Half of Europe to be infected with Omicron within weeks. Yehowa. World Health Organization ɛna wɔn de saa asɛm yɛ ato dwa. Ɛna ɛsɛ kuro ɛyi no Europe asa. Adom Online, wɔkɔ a wobɛnya mu akenkan. Ɛna afei Metro Mass Transit sympathizes with victims of Bibiani anwea so. Anwea so accident no. Road crash, mehu no anwea so wɔ ha nti na asa. Five fire officers interdicted over disappearance of 30,000. Ɛsɛ no wabɔ so deda wɔde ɔbɔ krataa no mu. Ah, na ɔmo nso so dɛ nsuban no. CJ, ɛnyɛ ɔmo deɛ no nko, ɛtɛ sisi. Ɛtaa sisi wɔ Hwɛ! Akwanhyia si a. Akwanhyia si ma obi apira, okura ne bag mu, okura ne bag mu o, na obi aduru hɔ nom a wɔkɔ akɔgye no, na ohwim bag, okura bag no mu dendenden, na ohwim bag no firi nsam, fa bag no ma me na wobɛwu a wu na memfa bag no. Motorway so accident a yɛpiepie so no, wogyina hɔ paa na obi ɛyi obi phone na nipa no ayɛ ɛfrɛ sɛ trapped in the vehicle, obi yi obi phone. Wura fi sɛ last year, sɛ last 2 years, akwanhyia bi si kwan no so a kaa bi ɛso nsa a nkurɔfoɔ ɛhɔ nom na ɔnkɔto paa. Ɔmkɔ bere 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 kwan no ho Wura no fi esi daa, esi daa, esi daa, esi daa. Mi ni wɔn ti, but ɛbi etumu kura ɛnyɛ ɔmo obi a deɛ onipa ɔfa adeɛ no kura di kan wɔ wɔn anim. No, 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 Esi no, daa. no, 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 Ɛkwantufo a no, wɔn apirapira ɔkwan so, wɔn sika, wɔn bag ne na adeɛ nkurɔfoɔ wakɔto ɛfa. Akwanhyia ma nipa awu ɛhyɛ ne kaa mu. Wokae sɛ mmere bi Na bullion van bi wohwehwɛ kɔhwe baabi ase a a ne wallet hyɛ, bullion wotutu ne van bi bɔtɔm. kɔhwe ase a nkurɔfoɔ Ɛyi wallet no, wopɛ phone, laptop a ɛwɔ mu, na wopɛ sika ne adeɛ na wasesa na wagya nipa no ɔkaa ne mu na puraa. Na ah, wonkae bullion van bi kɔhwe ase a sika to pete nkurɔfoɔ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛsi ah, kyide esi daa, esi daa, esi daa, esi daa. Bafo, yɛnkɔ anim. Ɛnti Adom Online stories no nyinaa ɛwɔ hɔ, wokɔ abɛnya bi akenkan. Yeah. Disregard news of transport increment, GRTCC wɔn sɛ concerned drivers nsɛm bi wɔn bɛto dwa sɛ 40% increase from Monday ɛbɛ yi no, Ghanafoɔ, mo mo akoma nto yɛm, wei yɛ nyade a ɛba so. Ɛna Gomua Fɛtɛ nso so, ɛyi nipa bi anka wɔn kɔ taataa nipa bi akum wɔn no, nipa bi de aba sɛ ahemfo bi de aba sɛ dɛbi, sɛ wɔn bela ɛnya deɛ ɛbɛboa. Ɛna medical expert endorses 13 na 74 mixture for COVID-19. Police Hospital Commission ɛna fight against illegal logging continues unabated, Honourable Benito charges. Wei ɛyɛ New Crusading Guide. Tobingo builds new office for Ghana Police. Daily Analyst deɛ a wɔde ba no, workers who earn 365 Ghana cedis monthly won't be taxed. Hey, CJ, wate? Ɔyɛ sɛn? Ɔmo ma akwanhyia ɛ ɛm ɔmo salary, ɔmo akatua ɛ ɛ enu ɛyɛ 365 below no, ɛnsɛ sɛ yɛgye ɔmo tax. 365 Ghana cedis below, ɛba ɛba fam ne nyinaa no, obi a n'akatua sisan no, ɛnsɛ sɛ yɛte ne to. Ɛyɛ dɛm nti. Nti wo ne Kwasi Asɛmpa de mo bɛtua saa. Nso wobɛtua. Kwasi, wo ne Kwasi Asɛmpa. Nso wobɛtua. Ne Kwasi Asɛmpa mo bɛtua saa. Nso wobɛtua. Bɔfo radio mu na de de bɔnkata na pɔso na pɔso de abrɛ ne fa sida no ma Vodafone, together we can. Latex from your partner for